Efie de anɔpa kɔsi anadwo bo efie. Efie de menkɔ nsuo, menni fufuo na ma fufuo. Efie de mewɔfaasenom bebree, meesoma Konadu na meesoma Adomaa. Efie de menni nuanom mmeranteɛ yɛɛbɔ nkɔmmɔdɛ no ne yɛɛgye akyinyeɛ. Efie nya de sɛ yɛɛgyegye ntoboa efie a nkoa'a nnya bi ma. Efie nya de mewɔfaasefoɔ kɔgya me kwan a nnya wɔn kaprɛba. Efie nya de me ho nya de enti mentimi nya de me dan mo nya fɛ menya mpena so anka mepɛ. Efie nya de ma me bɔ abrewa paapɛ bɔ akɔkora. Ɛsɛ sɛ mebɔ bra na mebɛkorakora fie menya abɔfra biem. Efie nya de enti mankra koraa na mefiri fie. KUBORLOR adwendwene ne mpensempensemu nti metiri nwi atwa mpɛsɛ. KUBORLOR menam daade menhyɛ mpaboa. Me mpaboa nyerai ɛna me safoa nso nyerai. Mahama nkran sɛ mebɛba akata. Mete kran na maduru hɔ dadaada. KUBORLOR menya kɔ me sika a ofaanɛ ha me hyitɔ pii. Mabɔko, mafa bɔko, bamako, daka sesei me nenam abesoa ɛsesa bese. Yɛsɛ mabɔ asesa. KUBORLOR mese mo sɛ mentumi nsesa. KUBORLOR menni dan wɔ baabiaa ɛnso mewɔ dabrɛ wɔ baabiaa. Mekasa so kasa wo fie ɛyɛ me fie. Mekasa wo so wo kasa yɛ aso netie. KUBORLOR mennim aduane noa ɛnso obiaa yɛ me nua enti obiaa aduane yɛ m'aduane. Ɔdɔ baako. KUBORLOR yɛbu me anikyie ne yɛbɔ yɛni kyerɛ me. Ɛnyɛ mmea momfa nkyɛ me. KUBORLOR mekɔpɛ biribi abɛdi ɛna de mabɛduru me bɛyɛ dɛn. Mesrɛ mo ara monka nkyerɛ nana bɛyɛ dɛn sɛ ɛnyɛ me ne me bɛyɛ dɛn nenam. Kwa me Brenya me ne kwa Brenya me nenam. Enti momama yakonya nsuo ɛne sradenam. Mebɛsra mo me nenam ɛnkyɛ mɛtoa makwantuo so. KUBORLOR ɛni ha nua ne ohia ɛno nti mentena faako. KUBORLOR nimdeɛ ne sika ɛnni faako enti me nenam amanfoɔ man so. KUBORLOR abusua ni da me so enti sɛ nneɛma ntotɔɔ so a mensi fie kwan so. KUBORLOR na ma ho.